anya depend na no benya sika aye de ene yehunu say ye nyina ni obu ho a wonya sika kura na wode asie na we nsusu de na Frank waya ade a entam ha obi anya bida watimi esi school dan o kan bomu a adankura edu an wode ama wo men say de na me kan no mle bi atwam na ye nkura no fafom efiri akọ nkuro na ebeye no dan so na ide enya de obia betimi afiri akọ baabi ebi mu mpo na free nkuro na ebeye no eba ha ye ya huni de mara de wa ati kuro so ani ana nyam sha no de ama men so ntimi de nyame edanas no de ye di kai da bi ehia ye ka ho asem wo ka abemu mpanifo m so mbeye enso still a yehu dia eko enti adesrede na ye de besre wo m se wo mumwaye na wo mnya kwan no maye na atwuma kwan nwoma ha de ye kwan de enye kura ya kachi se ebono nsi a kaima onimsa wo ba onipa kro nya bi nko ena de wo kro mu so no wa anya ne ntam no wa ma ama mre bia no am Robert Scrooge mi hia ye ekwam enti ayatete ema yi atwuma kwa nwoma ne tituriya ne a ye wo Aduwamase ne tirebuo mu no enti yesre DC ene MP se wo mutu ho ana mo ne kire ya wo nyemaye de meka kire wo mo no se wo mo soso ema enwoma so ehia wo mo ankasa ntu ana mo we ya nesi he aban na ye ne wojaye na ye kan wo so ye beba so me fra engineer kura no wa ha no ko transfer wo so fra we akire wo de number bi ma me fra no kura no wo mfa nti ma me hu se ye ni aye ntu ana mo wa ye nye de wo mu ye yo mu jaye wo ko kire bo mu abisi ho wo ko nwono so bi wo ho emia bebre enso nam se wo mankasa entu ana mo no wo mu enye besi sabre na mra me kura me kan kire Frank se wo mu wa ye no wo ka kire me se aban ema ye kwaya wonye nti me mitu ana mo se de DC ka no o ma me de letter coin and we de co meeting wo mjitu mu no frem se na ya tie ase mo nye de beboa mo ansa na me pe mesi ni na sabre na Frankie si de wo se wo ya maye no because no won tie ase se obeye we nti me ba ho no a me ye na no frem se na de wo ye ni jan na me amesa ba beboa enti de Frank aye de sebi aseda ne de man de nyankopon hira ene enkwa ahwadin wom ane yesere emano din ni odi brenyi frem na Asare Sarkodie etoso miensa no maye mienu o mo eye me na me krum ha no Dikro me asase atisu ye achemfo asafo hene na ne dia ne mum kro mu nipa nyina de bantuma hene na nipa wo muti Dikro ema baafo na mehwa asase nso ma asafo hene yes was so dan so obofo nyina ehwa so ma ye ne ehwa nyina ehwa ye wa eja no ene oba no ene so kronkron de mu amen hey hey baafo was laid by the Aduwamase Assembly and was completed by Frank Nana Odro and was commissioned by Honorable Prince Kakari, DC Aduwamase Assembly. Miss Doris Ofori on 21st December 2023 under the tenure of Nana Asare Sarkodie II. Head teacher Mr. Asamoah Francis, PTA chairman, Elder Menu Samuel, SMC chairman, Honorable Akufu Hayford, assembly member, to the glory of God.